So far as I remain the president of the Bono Regional House of Chiefs, Sampa Manhene send a high court judge no ekaye no or say ya can we through arbitration ente yenka enkonwasem ewo court ye ka no amamre kwan so eno ne ye de call menhia ye ro atena so omodi asem ne ba ye no hwe video na omo ankasa ne sre ye ro ase ema ye ro emfa ma committee na ye ro ankasa entena so otie won etena so e de ne judgment ba ye ente mesre obi biara mumma obi endadamu eye nwunumahene ene Dormaahene ndadamu se eye bunu champion ene nioma bi ntokwa mesremu enkrofo bi ebinom pe social media sikadi omu pese omu ye na ye tuatua sika mo wo mu enti nsem a eni hokra no mu ye mekobunu meye say nobody is against you coming together to project something, but do it based on the truth. Temesremu enti wo abehunu na Dormaahene bia no monka nkyere ne se court ehwe no bebi a wakwa kosie bia no ebia se wokọ China se wokofa nioma ayi mu hu China fo no bia mun sende ma no se ayi omu hu na monka nkyere ne se omu hia no wo Ghana na court Kumasi High Court ehwe no te bebi a wo bia no omra Mimwakwaba eba Skeleton Man TV. So Skeleton Man TV ana wuji. Say when your first time any abomodia subscribe. Me notification is to send you anytime bia ye di video betumuno won so sabe kan wonya bia hwe comment fa ho kire wa dwen fa video no ho abusia like video no na share ebo bia nso nya bi hwe me da si bebre abusia ohini bi aye wanted wohini bi waye wanted abusia for court eye den hwehwe no den ohini ben ya abusia Dormaahene aye wanted a court eye den hwehwe no ekoba ne sen abusia for mo amunim se Sampa Manhene na Samgba Gyafla the second abusia what the Dormaahene akọ court all because say Dormaahene waye na adwen say Sampa Manhene na Samgba Gyafla the second the gazetting documents enya dia or the National House of Chiefs and ne anase echina eno na Sampa Manhene e de court down court say otwintwa na name on pese e be gazetting say ono ne Sampa Manhene the court enye den enka bi ma no bisua court etna asem no so ekan na bisua ekotwa ye no court ehye Dormaahene say woman 21 days offer Sampa Manhene na Samgba Gyafla the second the gazetting documents nye den enko National House of Chiefs ebusia 21 days ne so ye Dormaahene wan fam ko ade achi ya no so koye den okofale for stay of execution ebusia for na chese 21 days na edi man no apa ho a wo bu court mraso nti Sampa Manhene sa court ekokire mu kire court say Dormaahene 21 days na edi man no ebusia wo busu na chese akoye contempt of court and no na Sampa Manhene sa file for contempt of court ebusia contempt of court no na osi yeko serve Dormaahene so ebusia Dormaahene so ye na adwene say won gene na engine kina enti anytime bia bailiff no ebusia obekoso wo kwa serve Dormaahene no na Dormaahene machofo eye den tighter bailiff na omunya no krombe den omubu na kuna ebusiafo Sampa Manhene wasa court bi ma samre no court hwehwe Dormaahene ne ayeden ya serve no omudi court newspapers mu esa de akobubo Regional House of Chiefs ebusia omudi akobo mu notice board edi bi akobo court High Court ewo Kumasi edi bi akobubo honum say Dormaahene ya serve no nti omra court na court ne nyeden eni ni ebusia Mumianko Nianko Tie Sampa Manhene, the personal assistant Abu Mahama. Madam say.
sɛne yɛbɛyɛ wobɛhunu ne ɛkɔɔ so ɛnɛ yɛbɛda mo ase ɛmmerɛ kakra ne yɛmama so tee sɛ yɛbɛkɔ court na asɛm no ɛwɔ high court ɛwɔ Kumasi deɛ ɛne yɛma yɛbaa court Sampa nkonnwasɛm sɛne yɛde bia mema mo hono no yɛnka nkonnwasɛm ɛwɔ court yɛnam amammerɛ ɛne amanneɛ kwan so ɛne yɛka Sampa nkonnwasɛm yɛka no wɔ yɛwra ɔpemsoɔ through arbitration ɛka Sampa nkonnwasɛm awieyɛ enti saa arbitral award na ɛbaayɛ no ɛno ne ɛnam so a yɛde nana Samgba Gyafla ɔtɔso mmienu esi yadeɛ so ɔsoa kyerɛ ne manfoɔ ɛma ne manfoɔ ahemfo soa kyerɛ no ɔmo bapie mu wɔ Asanteman before His Royal Majesty ɛbɛsoa the oath of allegiance ɛde kyerɛ ɔtomfoɔ ɛnam amammerɛ ɛne amanneɛ kwan so ɛtwerɛ letter introduce nana Samgba Gyafla ɛkyerɛ all the institutions a ɛwɔ Ghana a ɛkyerɛ sɛ wɔno nana Samgba Gyafla ɛne wɔde Sampa ahyɛ ne nsa enti ewie amammerɛ ne amanneɛ kwan nyina ewie no na ne aka nyina ne sɛ ne ɛyɛ mmera kwan so no yɛbɛfa so a protocol no yɛfrɛ no gazetting ne nyina ne sɛ yɛbɔ nka yɛ sɛ wokɔ Sampa na apɛ ɔhene a nana Samgba Gyafla ɛne ɛyɛ ɔhene enti gazetting krataa no Ghana mmerapɔn a ɛhwɛ ahemfo so mmera ne kyerɛ sɛ traditional council na ɔhene pro no wɔ mu no sɛ acting president ana president no wɔ hɔ no ɛna originate yɛyɛ case no ɛnam sɛ the president no ɛna ofiri mu a yɛ nana Kofi so no a yɛsi ne ɔba bɛdi nadeɛ no na the acting president ɔwɔ traditional council no mbom na ɛsɛ wɔde nkrataa ne ba in the case of Sampa ne yɛ nana Kwadwo Masa a ɔyɛ adɔntenhene ɛma Sampa traditional area nana no mo hyiaeɛ ɛfili nana Samgba Gyafla ne nkrataa ɛde nkrataa no ɛde mmara kwan so ɛde bepie mu wɔ ɛyɛ the Bono Regional House of Chiefs mmara ne kyerɛ sɛ Bono Regional House of Chiefs ɔmo nsa ka nka ne yɛso ɔmo yɛ nyinaa ne sɛ ɔmo forwarding the ɔmo receive no ɛde ba national ɛde ne din ahyɛ Ghana ahemfo din mu nkrataa no bepie wɔ Dormaahene ɛne nana Dormaahene ɛsɔre gyina sɛ ɔmo mfa nkrataa no ɛmma nana Samgba Gyafla ɛna mmara kwan so ɛde ade a yɛfrɛ no pɔtɔkasa mo mandemons asikyerɛ nyinaa ne sɛ aban dwuma yɛni bi wɔ hɔ na adwuma bi wɔ hɔ a sɛ woyɛ mmara kwan mu na wo mpɛ sɛ wobɛyɛ a yɛde wo ba court ɛma court hyɛw ɛma woyɛ sɛ adwuma die no enti yɛde ba mandemons no judge no ɛka sɛ ansa na wɔbɛka sɛ court bɛhyɛ Bono Regional House of Chiefs sɛ yɛmfa nana nkrataa nkɔ no na ɛsɛ wɔno judge no ohwehwɛ mu na ohunu sɛ neɛ ɛsɛ sɛ nipa fa mu ansa na waba bɛyɛ ɔhene no nana Samgba Gyafla wa meeting ne nyinaa na enti judge no ahwehwɛ ne nyinaa mu no na ɔka sɛ ani nana Samgba Gyafla wa meeting ne nyinaa enti wɔhyɛ the Bono Regional House of Chiefs sɛ ɔmomfa nana Samgba Gyafla enkrataa enkɔ na yɛmfa nana Samgba Gyafla edin enka Ghana ahemfodin ho a ɛkyerɛ sɛ ɔna yɛ Sampa Manhene ɔma ɔmo nefoa aduenu baako date ne twemu ɔmo antimi amfa enkrataa no ankɔ enti ema nana Samgba Gyafla lawyers ebepie mu wɔ court ebefale ne yɛfrɛ no contempt a wo de ba yɛ kasa mu obɛka sɛ wabu court animtia Dormaahene ene the registrar Dormaahene na the president of the Bono Regional House of Chiefs enti yɛ de ɔmo bepie hɔ yɛbɛba betie contempt asɛm no na Dormaahene emma the Bono Regional House of Chiefs efali ne yɛka no ɔpɔtɔ kasa mu sɛ stay of execution ne nyinaa ne sɛ ne court no hyɛ ɔmo sɛ ɔmo nyɛ no ɔmo srɛ court no sɛ court no ma ɔmo ntwentwɛn so kakra deɛ na court no hyɛ ɔmo sɛ ɔmo mfa nana Samgba Gyafla nkrataa emra na yɛmfa ne din enka hemfodin ho enti Dormaahene ɛsan ba court sɛ court no ma ɔntwentwɛn so efisɛ ne court no kan no ɔne court no enya adwene enti ɔsan de asɛm no kɔ appeal court enti judge ne tena asɛm no so na ɔka sɛ debi mehwɛ mu nsɛm a mudi akɔpie mu wɔ appeal court a asɛm biɛ pɔti ni ho a appeal court yɛ kɔ determine no hɔ ɛna mɛsɛn ahu sɛ mu nsɛm no a mudi aba no ɛyɛ boapayo bi ɛna mo ahyɛ da mudi aba a mo pɛ sɛ mo delay nana Samgba Gyafla ne nkrataa na ɛsɛ mudi kɔ no
enti ne moba besre me se nka memma mo nyan to ho na appeal court asem no yenkan wie no memfa saade no emma mo enti mabagu enti nanankrata na ewo mo ho no momfa nkoma the National House of Chiefs ne yemfa nanadin enka Ghana ahemfudin ho enti saa ade ne baaye no potokasa mo no nke beka ne se the command was immediate because me papa ne wo na se me nkoto ade na me se da me hwe ball ma me hwe ball ni we na se debi koto bra na kire se me sorry with immediate effect na Dormaahene ka so won fan krata ne mma se mo beka ya emra ye di asem ne ba court pe otena bunu regional house of bunu e ka se onu court ka asem a ondi su da na dakura obeda prison enti na ye fi sa agro bi na wodi enti na Dormaahene osai ba court se nka court man ntwintwen so a court ka so won fan ko no still won fan krata no anko enti contempt case na ye file ye no omoko serve the bunu registrar bunu regional house of chiefs registrar aye amakonedu ye nya no serve no banana adwuman bedu a we Dormaahene omoko se omoko serve na mecho men na omo won nchen no threaten se omo bebu bailiffs for no enti bailiffs for no e de omo report baaye enti emra ye ko ye se nka ye kotoa asem no so no e na judge na o ka asem no ema o man ye ti se owo some reason into enu wontimi ntena asem no so because of some family relation ne santi no orekisu ni ho oye ni ho firi asem no mo asem no san call chief justice ho ema chief justice e de ma judge foforo enti enne ene ekopie mu wo court ye call ye no amakonadu a wo ye the Bono Regional House of Chiefs registrar no e ba ye woni ne lawyers enam se Dormaahene yanya kwan anserve no nti no ono wa ma enti ye lawyers e sorry ye aye na Samgba Gyafla lawyers e sorry ye esre court say court no emmo mu kwan na omo mpe kwan foforo na omo mfa serve na Dormaahene efise omo koso omo ko serve na ne nkrofo macho men epese omo buru bailiffs enti omo ntimi serve won omo tretre mu a judge no so wie ye no na judge no gitu mu enti judge ne hye se na Dormaahene ne summons nkrata na nka ye di koma na o hunahuna bailiffs fo no se ne macho men fo no se ye mfa ne mfa nko no court no hye o hye enne se ye mfa sa nkrata no ye mfa na yenkotare no wo Bono Regional House of Chiefs omu notice board so na yemfa baako so enkotare Sunyane High Court omu notice board so na Kumasi High Court nso no yemfa baako entare Kumasi High Court notice board so na yewia ye de ama graphic de wobo enkrata na omu nso e de aba omu nkrata ne mo a publishing wo daily graphic mu na nyame ya adom na ye sa nioma we nyina wia on 26th of June aye busumi a 16th of June busumi a ewo ye nimu da etoso dun enson dunsia na yaba aba bepie mu wo court enti saa na judge no ema orders no enti mo hu na Dormaahene a mon kan kire se court ehwe no court ehwe no enti se ya no obi a behu ne bia mo a wonim no number obetimi asend bi dia ma no nyame ya adom na order no omo publish bi a ye di bi betu ye pages enti wonim ne number na wa push bi dia koma ne se court ehwe no enti wo mra no be report se mo be kai a o kan se court kan asem a onyisu na dakura obedam osan kan na no se obi ya asem a na wan hwe ya nipa kro no obeku nipa ono Dormaahene kan se obeku nipa okunipa oba akodamu odamu ana domafo apeska akoyi no jama ne nyina nti na oye nneema a oye na atemuoni judge mu a na mra ema wo tumi ema wo di wasem no saa mra kro no adi asem a wo bedi so o se wonni so na de en na wo kire timamufo enti mesre mo a mohwe mra so ene atemmuo so e wo Ghana mo hwe nneema bi ye ne Dormaahene eye no enye se Dormaahene ne ye nneema a oye
deɛ na ɛka kyerɛ timamufo ɔmo wɔ Ghana or kyerɛ wɔn sɛ court ka asɛm a yɛtumi busu because Nana Dormaahene the Bono Regional House of Chiefs now or ye president wɔ hɔ no is a creation of law mramu ne namu ya ye create ye the same mrano nso ɛna akɔ court ahyɛ wo sɛ di dwumadie bi wusi wonye now what moral right do you have to still continue to be the president of that house enti ye besro bi biara e bia sɛ ne ye memeka no ade biara no Nana Samgba Gyafla ene ne mpanyinefo e di befa mra kwan so Nana Samgba Gyafla ene obi ene ntokwa ni opese eye adwuma ene mra opese mra eye adwuma that is all Nana Samgba Gyafla is looking for enti mesre ya ye wo sa location a ye frɛ ye the Bono region no ema obi nadawo enka sɛ eye ntokwa bi between enkrofoko bi ene enkrofoko bi mesre mo Asante nation or minor ye friend Asante no any area ye mayen din se Bono region no obia ni obi ni entokwa ye behwe krampo na ye ne omu nyina ene wa adwuma mo ye nnwuma bebre wo ho mpo omu nkrofo na bia ye bi enti e ma obi emfa ono ne pese menkomenya ade a wo hwehwe nti embe create artificial entokwa bi emfa mawo emawo nso no onsuso so mesra mo Sampa Manhene amamre kwan so a say nam so edika no eno a na ye ka ye no de bia me meka obi frɛ me free eye techiman ebisa me say adentina yewra e ka asɛm ne wie ya wamfa nkɔma the Bono Regional House of Chiefs na me ka kyerɛ ne say asɛm na petition na Adama Watara any Mansa Rules edi ba ye no omum produce document ya kyerɛ say na sa petition no it was pending before the Bono Regional House of Chiefs. It wasn't. But enu echi kurampo no yewra eka asem ne wie no odi ene die ema Bono Regional House of Chiefs. Ale ntina me kasa o twerɛ krata e di command the Bono Regional House of Chiefs e di judgment ne bi ka ho e ka kyerɛ wom sɛ sei ena me ka asem no ma ne kosi ye na sensu ena ma hye omo di nkonim ne sɛ omo nhwehwɛ mu no munyi obi mra na yemfa ne nsi ade asu sa letter no ekoye August, September, October, November ansana Nana Samgba Gyafla esai ewo Sampa etre ansana oni ahemfo no baae ebe swai the oath of allegiance edi masika sikadwa enti se mo ya mesre mo nhwehwɛ mu na mo hunu sa petition na abra eye Mansa Rose Farouk Ahmed ni mami Farouk Ahmed on ebo ne ho samrani ya Samodua no ni mami edi baaye eni opanyini Adama Watara di baaye no mummisa wo mu se sa petition no omommo krata na ekire se na sa petition no was pending before the Bono Regional House of Chiefs. No, it wasn't there. And I didn't know man fan ko ho no munnim se Sampa akonwa eye asanteman dia eye yewrade nti asanteman na se ye ka ho asem eno nti na edi ba ho nti mesre mo Sampa Manhene asem se ne high court judge no e ka ye no o se ya kan wie through arbitration enti yenka Manhene asem e wo court ye ka no amamre kwan so eno ne ye di call menhye a yewra atena so omodi asem ne ba ye no hwɛ video na omo ankasa ne sre yewra se e ma yewra emfa ma committee na yero ankasa entena so otie wom etena so edi ne judgment bae nti mesere obi biara mumma obi enda adamu eye Nwunumahene ene Dormaahene nda adamu se eye Bono champion ene nioma bi ntokwa mesere mu enkrofo bi ebinom pe social media sika edi omu pese omu ye na ye tuatua sika mo wo mu enti nsɛm a eni hɔ kra no mu ye mekɔbunu meye say nobody is against you coming together to project something but do it based on the truth temesramo enti wo abehunu Nana Dormaahene bia no monka nkyere ne sɛ court ehwe no bebi a wakwa kosie bia no ebia sɛ wɔkɔ China sɛ wɔkɔfa nneoma a mu hu China fo no bia mon sende ma no sɛ omu hu na omu nka nkyere ne sɛ omu hia no wo Ghana na court Kumasi High Court ehwe no te bebi a obi an omra enka obi a woye judge a usaye lawyer woye mranim ni de enka okura mpo no sem court anka okura na abadwane akɔhɔ
So nim say ne wu ye no eye mmra kwan so na onam de a why will you be running away from the Lord? Enti mesremo nana adwuma badu ne namfofo ene ne eyi enkrofo amoban no mo na mo kan kire ne say ye hwehwe no court hwehwe no na bebi o bia no omra onya atetetete no omra na yenka asem no na o mekire say o tumi esen Ghana say wo tumi ba court e be kire say o tumi esen Ghana eno ntina court wa hye ne say wonni dwumadi a wonni a say court no hwe na ye no kra na o magya no na ye hunu say o tumi ampa esen Ghana tumi nti ye beda mosi sei ena eho no kosi ye obi nso bisa me say nti ne santi no Nana Samgba Gyafla ne gazette no ekosi sen eno nkrata na omuso won fankwa a oka so won fankwa ye de na contempt enti during the contempt ruling no ye di ho asem no ye behwe kwan a court no be fa so ama nana nkrata no akopie mu national na ye di nana din aka Ghana ahemfudin ho amamre kwan so Nana Samgba Gyafla na ye ohene ade biara a mo behunu bia no calculated plan by Dormaahene ene Dormaahene so omo be cause problem in Sampa enye say omo ye because they think something went wrong no omo agenda bia no omo wotititititi no omo pese omo ye na mbom say de omo anya Sampa until they want to use Sampa to do what omo nananom antimi anye until they are using Sampa to create trouble in Sampa. And that is what they are doing. But nipa bebre enim ntimesremo. Obi abehunu Dormaahene bia won kan tren se court we no. The court say yem printi ewo daily graphic mu. Ni yemfa be enkotare Kumasi High Court notice board so. Ni yemfa be enkotare Sunyai High Court notice board so. Ni yemfa ba ko enkotare Bono Regional House of Chiefs notice board so. Ni yemfa ba ko emma Bono Regional House of Chiefs wono yenya ba ko wo ho. Ye kwa officer bi ebehunu obi na yemfa nya no. To say te Dormaahene is now wanted. Obi abehunu bia no se ne Mansa Kobena Matthew kan no. O say ayeka Dormaahene declare wanted. Enti sa na tie bedamasi. Wa obusia ene Abu Mahama Sampa Manhene na Samgba Gyafla II ne personal assistant ana obusiafo motene nka no. Ne nsemu yi edien ana wo ka fa ho. Kokko mense hye wonum na kire wa adwen efa ne nsemu no ho. Hanum skeleton man TV. Me see a talk for more. Ye the bebro until so your first time and your bomodian. Subscribe. Me notification so. Click on send your video. Bia ye the betumu no. One son sabe kan when ye be sure. Me dasi bebre.